Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankamuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Human One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a Too Much Multimedia College. If we say a band equipment apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location no Abeka Free Park Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa, na memo bi kasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. Ene eye da a eye enibere da kyerɛ sɛ meba me dɔfo ne me bibia ne nana Kwame Ampadu ene okɔ mpanin dibere ade kɛseɛ na atɔ yɛ ni olubɔ kɛseɛ tutu ɛwɔ yɛ busuanim nti nana de ne nyua the whole Ghana na the whole Africa betuma ka sɛ obi enu ha watwerɛ nwum kyɛ nana Kwame Ampadu obia enim ne waye oman Africa wiase nyina enti papa ne de na metie me ne abre pa ebi sɛ onyo no anka medin eni akiri sa because na ye nkola ye se na se me kwasi bekun ye kosu ye pon abranyante na efuto de ma ye ne futo de ma obi o problem be hu ne bia no onyi ne tutwene enti edi de ne abre eni brain aba no oye japa ono na di mi raso jamo ono na tete me. What's your favorite food here? Fried rice. If you want to eat any food, you have to come to Osekum Park. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. Local dishes, Ebiani Bia, Ebiani Pabedidi. Wow, Shenamna. Wele, your my dear Bibi and MBA. I had a 7 appear bedidi a viral. I would order Johnny. You are bringing it right there at your doorstep. And see Johnny pay fee. Mumina Johnny Park. Now Hannah Johnny Papa walk. You were easily gone. Boundary road. Opposite the self-filling station. Memo come and about too much GH so now and then the Ghana for Ayante asem de eye enedue oman Ghana yesu ye near to atoye nsam ayara husam and sense ya baby megina ya papa Ampadu the legend wama Ghana for atenyompa anyom de na nifie na yaba ababe pie e wa hanum sei na yaba ya na chese ya papa wada ne nsa benkum so enti ye bo awrafie ne ane abusuafo atwetwe nkomo na ye hu ne ekoba ye ne esi ya nsa na ya papa otwa nani ahwe ban na minim se onso no otie no anya sempa ama ore ahuhie ankasa because ya papa ne nwom de Sabio and then wada ni benkum so de enso anwuma ode agya o man Ghana ni wiase man de anya de a ye wure ebetimi afikra enti enko ba bia bomode ana etena wa fidie no achi na di machi abra empress mi gbawura ya papa Ampadu fie ne ani abusua atwetwe nkomo ye na oyarika ko
Nana Dubachi. Nana one mother, one father. Mamma, and Benino into Nakaya. Afọ mesanso emo akwaba edeba too much so na me catch you say ene ya be pie mu ewo ye papa Ampadu efie ba mo wo abefa ye papa kwa ene ye twa jajo na yesu ye Ghana man ra ho efise enwom papa na yete ye papa de man ye nchichi ye re no ye nya ne biem anso ne nwom no ba chichi ye re da bia na ene ye wura mu woni fie in fact aya rahusem anso eye ne papa baako wa hanoma ye fe no nana echa oni ye nana ama echa okay nana ama cha simpa dadze oni ye ebetwetwe nkomo no ama ye hu se ne e ba ya ye papa ene ye hwehwe na ye hu ne biemi wa magana man ni wiase manyina ati nana mo akwa de ba too much ya medie nana etise ehu adomo Nana Mr. Wani dimu ubetimi ede amani boka kra ya papa ene ya hwehwe na ye hu eba ne sen na den kra na eye yo medase me mo ne atiefu amutie me ene eye da a eye enibre da kyerese meba me dofo ne me bibia ne nana kwame Ampadu ene okọ mpanin dibre na nana anhyada nyare bebre ne ho dokodoko no ai no ontia papa nana di mfie di osonson na nana anhyada nyare bebre nti ewu na aye mfuntuo a kyerese yenhu ne ayeka oyare ne edikan kakra yede ne call hospital or ne doctor ne bakura e doctor okolebu nti Dr. Ampadu okolebu ogina pinti ne papa ho ne doctor si gina ne ho ma papa ho beto no a chese otumi tuka akona sore ko ba bia ba baba mo wo de o senekete wo abanku ano a o dance bo odo beko ti wo ni ye mfumtuo prekope anti nana ekwekura sa ne ye nana esie na nana mesre na masenye bisa o se sisia ebusua ne emma enhyehye ben na besi ne mu de atugu akwan mu yo nana kwekura eye enra me pa acho enra date na eda ben 20 enra na 29th enra eye 28 ade ebechi 29th na twa nani kwekura na ebe free 28 9th ebe si na 30th no kura nyame anim busua kan eti abom hospital baby ede ne kokora Ebeneza ya mbam no aye bibia anti enne ye tenase na yakeka ya dwen bom na yehu ya peda ye libedi ne na awotweda ne sanse na ye pani na watno manmu abubra pa ato nwom anwomtofo atire nkrofo mamfo ne ade owi Ghana man nyina no ne ntotoye no be mayatwe na awotweda na kwachire kakra ai entinu ye de beko ne adeduanan 40 days ti nyame yadoma 40 days bedu no na busua meni emma abusua okunafo ai atoto bibia na yedi ne 40 ne na awotwe ne aye ne 40 days ama oman aso ate na mpacho mese no mabisa say yem papa Ampadu ahifa pa na ofi na afin so kunafo ja na chi ye friend se na ne manso yesen medamase na Ampadu a wanya ne ba bi ko no ne ma ebe ya nsu ana wotwe ai amodoso ai kunafo we ja na chi no so your friend say okunafo no
na kyerɛ sɛ yɛ papa agya ɛma ɛmamum nson ɛna ebi wobɛtumi kora dɔso bebree because abusua no ntumi nkan ɛma no nyinaa ɛnwie ɛna afei so no wagya okunafoɔ ɛwɔ akyiri a sisia no yɛ gusu abusua ɛwɔ ne nkyɛn a wotwa agyajo yo atiefoɔ medam ase nana Ampadu gya okunafoɔ no yɛfrɛ na Auntie Joyce Mrs. Ampadu Joyce ojama so be nwotwe kodu na sisi yi ya papa ene oda ne benkum so yi sɛ yɛ ka sɛ deɛ bɛmpa na wobɛtumi ɛde aka ya papa ya ene sɛ woni ho a wohu saa deɛ na sɛ woka ya ɛma ɔbɛfɛle sɛ papa yi da so wɔ nkyɛn yo me da ase atiefoɔ me da ase nana Kwame Ampadu Kwame Ampadu no ne papa so de Kwame Ampadu no a ode ne to ne ho na ne papa nana Kwame Ampadu enne watwa nani kɔ akura yi ne papa no yɛ ɔdefo mua enti no ɔwo akwara no papa ne truntaso gu nanum sɛ akwara we de wafa mi nyansa na basa ase so nti ode ne to ne ho na papa no do nipa obeka wasem kyerɛ na ɔtena ase din ɔso mate ma akoma ntoyem saa na nana Ampadu obɔ nwum yi ɛyɛ ne bayi obefa ne papa na nam so fɛfɛɛfɛ na obeka wasem awie no ɔso no de nyame asɛm we de nana de no ɔkɔ asɔre ɔfa Kristo yɛ ne kraje nkwa ne yire so yɛ Pentecost ni ba mua mapa makoli da wo La Paz area ha nyina na oyoba oba osom yiye wuradim nti emanana so nyame suro ne nyamesom no bowura na oba na se nyina oka ne se ma bibia nkoboko enya somdwie eno na Awurade pɛ nti na ne wo de bɛkae ne sɛ bibia mu no ɔse ma bibia nya somdwie ne nkoboko na na pɛ nkambom titiriw ane na meda se nyame insure Ma me pacho eye ya papa Ampadu ne den no pacho no ofasi me ma me etiri ba fo no nti na wa ye ne wofasi no die bempa na betimi akande afa ya papa ho me wofa ka me Ampadu die on me kuta busia ni nyina o ye busia ni ti nti ade kesie na atoye ni olupo kesie tutu e wo ye busia ni sese chese ni on ka enfa ni ho oye ni papa we busia bi aji so no na obegwan ato am nti wa hayen papa enso Awurade nim ne ye ma ne mma eno no ana ode ma ono so no sanji e na die tikaka me ka fa ni ho nti na ene no ya papa ni ho bie mu unhu ni bie mu but bibi wo ho a waje anasa asem bi a waka kyerɛ a wo de bɛkae ni pa eno no ɛyɛ den amri biara se na chiriba ni wuye na ebe meeti wa ha ofre ye nyina tuyefo se ye nye baako na ye nko unua ye wade a mani hu se we no ye na wo de ache no mfutu a na odi maya no on pentoka bia na wakan nyina awo mfefefe nti na se ne usifa kan abusua ne bomu no eno ne ade a wo de bɛkae
de me de kai ne pa ne ne nyum of akwesi mma na sambro mami bejoma sa nyum mi enu de ye bo ha sisi ya ebusuan ni nyina bebutu sisi ya ya das padu wa too much GH so me joso daddy no apome ba chu nyame adome hoye ene de ye wra ho yie pa eye papa Ampadu se wadane nani e de ahweban na ene e de be na betimi akafa ye papa ho kwa mi ndo ni me ba just ni ni feme chianso ni ni ku school ko create as a abuom if you want neighbor go we school in bank cry and we are no yet no farmers council listen ni dikai no bona dinti onyo kwa no office na di ndio dijai ko ye ko form ban na war yana di awon je ne duane na me su ko ye driver so ko tata biwe enti daddy ene dia be na o de kai papa ni kwa mi die in fact me kai ni me bibie di chese bra ni ye nkwara no ne ye te ye ma pa no nsem ye miemu bia sem enti ne nyom no ne wa he pa na de be kai ne mi de kai si wo ni ma mi bo ni ma mi dia do ba eno no ma mi di ntiwa ni ma mi ya e di afufi e do me wo fa zo bo do ma de kwesi ba mu yesu mo so am so bi so ma ne me kai pa de bo se bi pe ne ane ye dase e ma wa kwa ba bi jo so pa wapo mi nyame ada roma eye pa enti no ene no ya papa ada ne benkum so yi na won so akoya nwumtuni ade be mpa na wo de kai ya papa na Ampadu de me hunu 1967 emra ye koye nwum bi ne ti se owo ho nti ye twenya ma wo ye ni di ni wie na ono so e ma e kwan so ye koye di nti ye koye di no bo ye koye ye no e no bo ya baso achepa 67 nti enum na me ne no nti oyare nyina da bia me ba mi tu ho na mon ye kura de ne na ka ye pese ka be hu na omampani na ka se ba bi kura na ode ne be kwa kwa boya man na so ye komu na ehu se yare ne yakob ba bia kura na enya de be yi nti na de ne nyu the whole Ghana na the whole Africa betima ka se obi enu ha wa twero nyum chenda na kwa Ampadu enti anyum no ne wa he pa ne die no ne wa he na wo de ebe kai no ene ne nyum de bebre wo ha me ye me de ne nyum bia o de bi si so bia no esanse na wo ye obi a na dwene mu do yie se ogina ha sesia no aso anyum ndini de ne ye talent bi Nyankopɔ de bo ano pa anti Ghana ha de ye nyina ye kai no pa kai no yie wo nyuntuom oya de yie pa na obia ya de bebre enso ade bi wo ho no mo a wo ya edamu sonko a ene oni ho a wo de be kai no eye den se ne maka kosie no ade de be kai na kwa Ampadu ni eye enyumto ne nyum se ne emu si dofa enyum bi oye bia na de bi obe nyum bia na hate enyum bi obe bia na yefi nti na afi so yo bia ne nyamesun ekoso pa ono kasa binu miensa na wakache se wo ye musician na fa hombo nyame nti wo yare nyina no na nyamesun dopa nti minini mienu de na yetai edi ye ho nkomo pa yie pa ane na ye beda wase se onne yen atwetwen enkomo me from CK Morrison okay nso bi da yo nana me ma wa kwa abade wa too much Yesu sorry mama just why nana na anapai die yewra ho oman Ghana wiase afa na nyina isanse ya papa ada ne benkum so na ene edan pa na obetimi ade aka fa ya papa oh say nana de ye nyina ye nyum to form penifo no
baako no nti nana Ampadu de em say ne ho asam de nye only musicians nko ampo ne beka obia enim ne waye o my Africa wiase nyina nti no akoba ne se baabi a abedure de na say wase nyina eja ye bana ye betena se na ye ne empenifo adwendwene ho kakrakra nti no nana Ampadu de oyo dwumtuni a fisa ne nyom de ye nyina no ani nyina isusuan a dia bapem ne ya na ye papa ni ya wiemu ni ade to utimi eba besra no obehwe no na afin so no aniama so kra na ekosen ye besra no say o yaro down there musicians no de na ye ben on there na yitimi babe sra no ni ade so hu sa ade ne de wo de obi anim hawa ositie nye sra wo sra no ntina ntina semse anye yi nso no chere babu ni nyame ma yeti asense bibie no ya bibiri isanse kwa woko no so no oko yesiri nyame nhira se onko ba bipa ntina enye ya de nso enye ya bibiri ani na ya benda wase nso me das mo akwa wade watu majisu bejo so ayi mara atade ehyewi ni bibia etimi ekire se na de yetwa ajajuo efa ye papa awada ne benkum aso anso no se koba ne se ya na wose yetimi ka bibi ade kire wiase man Ghana man ani wiase afa na nyina na obi ehu ye papa ne ne ya obetimi eyeye na enne na mebisa wo se de be na obetimi aka de afa ye papa me pa che o na metimi aka fa me papa eye nana nyumtofo hina nana kwa me Ampadu the face kakra metimi aka fa no ye kakra kra e bebre se me kasa ye nsem bebre me hye anuma tete no me de kan ye menuma edikan na me ye menuma edikan wi ye papa is hu me poster keke e wo baby na otun kras wo hia me so ne mbe ye adwuma nti ye mama be hye papa na se e ma oteti mi nso ma mi gina me na so ankasa e na nakwa me Ampadu nti e ye me second album I be tuning in beyond this bit. Papa yi na hihye anwum nyina de me call studio. Eje bibia ama anwum no ba bonti. Anwum so ba bonti papa yi gina so ma na so ye bi obebo na ba bia kwese be kwen no. Oyeye. Eti papa ne de na metie me ne abre pa. Ebi se onyo no anka medin eni akire sa. Because na ye nkola yi se na se me kwese be kwen ekosu e Japan abranyante ekosu emuam Stella Taki. Na me ne be ma na me kasa e ma no a odi MP abonte iti na me tia me ni abrepa kosia me ni abrepa because so pano me nim say obedan me chi adane ba ya obejaye ho sa keke ti me ni abrepa nti Nyankopon fa ni sie baby papa mama na the whole Ghana no baby e be carry dia na de obo ni ni baby na enum tu ya na o ma futu nso otu nipa fo je say o ma me se me nama me feel proud say me yonu because o ma me sunyai ade papa na me nya ade papa nso free ne je yan say na onya ne baby koye be da se bebre me so me dance pa na mo me bisa wasemba ko onipa ye niema bebre enso ade bi wo ho a wo ya e dance nti de be mpa na dance wo ye papa ho ye ka se kan fa kai na o de be kai ne pa ndi be ni aba na betimi aka kire wo no mpere fo ka se mi se woni dawa ye de woni tuoma ye ni nyawo enyu tuo ya nti no enyom no ne wa he pa na ekiki wo ne nyom nenu mo ikiki mi pa ma me ne nante ya ko no ma to no safa me ne ko share na se no agate hwemeni bitimenti na agate hwemeni no bi ba ela no style na we na to what is it say ya papa ne nyom ne na sa no kran ponya ne na ba ya sa ne ko hye kala CB no na sa na nkasa no o sa according to the beat no one would just stage na you see here no what I say what you say yes what you say and then they ba ya de ntiko ko enti de na ya frukube there be they no frukube but no sa according to the beat what they say ya frukube and na daddy ya das so me das bebre edi anso ya from a pie dan so my show boy yeah so me das bebre ya das daddy mo kwa ba do too much so
That's it. ɛna deɛ yɛsu yie paa nanso no mebisa wo nsɛm kakra ɛyɛ yɛ papa Ampadu a wada ne benkum so a ne nti anapa yi obiara bɛhyia mu wɔ hanom a wɔn nso wagye wo kiki ɛdeɛ na bɛtumi akafa yɛ papa ho deɛ me kua ka ne sɛ ɔyɛ me grandfather. Okay. Me nana a waka baabi ne nua bɛɛma nnura ɛna yɛte asɛm yɛyɛyɛ magye ndi kyerɛ sɛ anɔpa yi mete wɔ Peace FM sɛ kwame sɛ fakan ɛsan ɛma ne some truth ɛna me sɛ ne mɛfɛfie ahwɛ ɛne sɛ mebaeɛ a mebɛtoo sɛ ampa deɛ na yɛ metete no ɛyɛ nokorɛ nti na mebaeɛ a meba bɛsu me nana nti na ɛna anɔpa yi wobaeɛ a wobɛsu mu nana wo nana wɔka nkyene agu nanso no wo nana yɛ biribi a wobɛtumi ɛde akae no ɛdɛn na ade kae wo nana ne nnwomtoɔ mostly meka kyɛ me na foforɔ sɛ ɔyɛ me nana ɔmo ngye ndi na ne nnwom baako bi a ɔde abusuafoɔ no nyinaa ɛdin ɛbɔɔyɛ ɛno na mekae paa na mesu adeɛ but menyiiɛ no maba bɛto ne mahu sɛ yɛ nokorɛ sɛ na nka menyɛ nnwom to a ka medi na adeɛ ba menim bi nnwom to ɛno na yɛda ase paa meda ase mema wakɔ abale batom agye so ya ɛna ma anapa wei deɛ yɛni atutu aka yɛn nsɛm ɛyɛ wiase afa na Ghana man yɛtwa gyaadwo yɛ ɛfiri sɛ yɛ papa ɔma yɛn anwumdɛ yɛakoma so anwum no ɛne waka nkyene gu na anapa yi deɛ mebisa wo sɛ ɛdɛn na wobɛtumi aka afa yɛ papa ho wɔfa deɛ ɔtufo paa ne bɛbi ɛtumi fo no ɔtufo fotuo deɛ tem biara ɔtu yɛfo sɛ obi yɛ obi bi afa kyɛ no mfo bi asɛ mu hyɛ mu ɛna ɔpa sɔre so tem biara so nyame yie ɔtaa ka kyerɛ yɛn sɛ yɛn so nyame yie nti wɔ wiase de nokware wɔ nyame na dɔ wo nua yɛanyɛ hwee wɔ wiase nti na asɛm hɔ no na mɔmi ɛyɛ yɛ papa ne nnwom a wabɔ ne nyinaa no deɛ bɛn paa emu nnwom bɛn ɛna ɛyɛ wo da yie a kyɛ sɛ wote a no ahu sɛ wɔfa ɛna ne wokase so wɔ wiase ɔdɔ wo nua obu a n'ani bere nipa woyɛ adwuma koraa na ɔmpɛ wasɛm wohu a na ɔsere soso ne mu no ne wɔ mu na nti wɔ hɔ a ti w'anim na ma bie wakoma mu na dɔ wo nua yɛanyɛ hwee wɔ wiase nti saa na ɛsɛ obiara tena yɛn nyinaa te sɛ nka Ghana ha yɛ mmerɛ nti na asɛm wɔ hɔ dam ase yɛn so yɛda ase dade ma wakɔ abale batom agye akyi so dade mepatwɛw anapa wei deɛ yɛtwa gyaadwo yie ɛwɔ yɛ papa fie a waka nkyene gu na ɛna anapa yi wiase fa na nyinaa ne nnwomdɛ no ɛkame ayɛ sɛ yɛ papa kogya yɛ yɛn so ne nnwom no ɛbɛka yɛ aberebea nti na anapa mebisa wo sɛ dade deɛ bɛn mpa na wobɛtumi aka de afa yɛ papa Ampadu yo meda ase nana Ampadu deɛ yɛn nyinaa yɛfiri yɛn kɔla abrɛ mu yɛtie ne nnwom in fact one of the inspiration the man is me be songwriter na futuo ni nkran hye na sɛbe eku a no ntikra me te ha ya gamo odi mu akotene pa nti no na Ampadu de me kasa me kan nsɛm na nyum bebre a watworo ne afutu sɛm nkran hye ne bibia ni hɔ a wobetie ne nyum a wonya mfim inspire ye nyina nti no sɛdeɛ hwɛ konkon ka no adeɛ bi a yɛwɔ no biara na bi bɛduru ɛbɛfiri asase so nti no megye di yɛ sɛ even though ne nipadua no nka yɛn ho bio wɔ ha nanso so no akamfoɔ sɛ kɛkyerɛma mporɔ ne nnwuma a wɔyɛɛyɛ no biribiara no ɛbɛma yɛakae no da biara nti no kakra mɛtumi akae na dadi yɛbɛda wase nso me nso mɛda wase dadi mpatwɛw ɛnapa wei deɛ ɛnyɛ aseresɛm yɛne atu aka yɛn nsɛm yie a yɛtwa gyaadwoɔ yɛhwehwɛ yɛ papa a yɛhu no biom ɛnso no obia hɔ a na kyɛ sɛ n'akyi deɛ ogya biribi de ɛma wɔn nti yɛ papa dɛn na wobɛtumi aka fa ne ho sɛ ne nokorɛ paa no sɛ wonim sɛ nana deɛ ɛnyina bɛtoo no te sɛ nkwadaa ɛberɛ a ne nnwom koraa piipie no na yɛmu bi koraa na yɛnyini nsaa ɛna nyame yɛyɛ adom ɛna ɛno nso yɛbɛtoo ɔno nnipa no ankasankasa
nti nneɛma kakra a mɛka wɔ ne ho sɛ n'adwumayɛ ɛwɔ nnwom mu ɛnyɛ me na mɛ convince you bi ɛyɛ absolute kyerɛ sɛ deɛ nti a na yɛn nyinaa ɛdin a dodoɔ no starte sɛ ɔmo frɛ sɛ nnwomtofoɔ hene no ɛyɛ okura ne kuro ɛna ɔwɔ n'asase ɛna ɔwɔ dɔm ɛna nnwomtofoɔ ɛhuu no ɛna ɔmo hwɛ n'adwumayɛ ɛna ɔmo sɛ ɔsɛ fata nti ɔbɛyɛ nnwomtofoɔ hene a yɛn nyinaa yɛde bɔ no brane sɛ nnwomtofoɔ hene ɛno akyi no ɔne nipa sɛ yɛ a yɛte ha nyinaa sɛ wanya opportunity na wo ne no asan 1 to 1 ana yɛ obi a ɔbɛto fo ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma mmerɛ biara na ɔka stories ɛna deɛ ɛtwa to a mɛka na mɛyɛ no tiawa ne sɛ ɛda bi bɛba yɛ nyinaa yɛbɛtwa yɛakyi akɔ da no yɛnim ɛna kwan a yɛbɛkɔ nso yɛnim na yɛyɛ nipa nso ɛda no bɛduru a na yɛ awerɛho paa ma yɛn nti ɛnɛ saa awerɛho no wɔ yɛn mu yɛhwɛ kwan sɛ mo a moyɛ tv foɔ ne aboafoɔ nyinaa mobɛkeka mo ho na ɛnkɔyɛ sɛ na yi ase ɛna yɛba bɛpɛ nsɛm foforɔ aka na yɛn nyinaa yɛbɛyɛ baako ne yɛahwɛ n'akyi na deɛ sɛ yɛyɛ no ne yɛayɛ Media medase pa wakasa yie afa ye papa ho aso mesia bisa sa ne nwom no emu ne won he pa na ye wo da sa wotia na wakoma ebubu say mepese we be ya ewie say me am we yemu na me kase say enwom baako I no de obia meka eye moda so won say sa nwom no eye na yie nwom eye enwum bi a oto ye fa kwawu eni na busua ho seni oni moda itu point ena moda ni wu ena the ambience ni enwum no seni onwene no emu kasa emu nsem eni ni amani wa no eye ade enne no mekai no nti eno na ewo madwene mu mekai ani na yebeja wona yeda simso yo me da simso yeda so ewo ye papa Ampadu na fie amanfo aba eni ebusua eba be hye busua hyeden
nanso asisi ade abusua no ebie ɛyɛ book of condolence no ato hɔ na Adofo astart sɛ wɔtwerɛ yɛ papa ɛho nsɛm kakra ɛwɔ mu ne obia enim bia na asisi ano de abusua ɛwɛ ahoyie abusua etwa gyaadwo efisɛ yɛ papa no dodo na nsɛm a wɔka ɛne sɛ yɛ papa yɛ obi a ɔwɔtema ɔka nipa ebom anwomtofo ahodoɔ a yɛtimi ɛne ɔmakasa nyinaa kyerɛ mu sɛ yɛ papa deɛ ɔyɛ obi a ɔboa nkurɔfoɔ sɛ ɔwɔ talent no ɛyɛ nnwomtoɔ no sɛ ɔbɛyɛ nnwomtoni a ɛkwan biara so no ɔbɛfa so na waboa ama wo so watimi onyom aba out ama wiase afa ne nyinaa ate wɔn ka na ɛnɛ yi si yɛ papa ɛni hɔ na sɛ waka nkyen agudie a na ne ɔmowura ho yie a wɔte hɛyɛ wɔn starte ɛkyerɛ book of condolence no afa yɛn papa Ampadu ɛho the legend ɛho ma yɛn makɔba de bato magye ekyi so ɛna deɛ wiase afa na ne Ghana ma nyinaa yesu efisɛ yɛ papa da ne benkum so na anapai deɛ yɛbɛsrɛ ne yɛbisa sɛ yɛ papa dɛn na bɛti yɛn kafa no yɛmɛkyia ahwɛfoɔ nyinaa sɛ papa deɛ ɔyɛ king of her life ɛna ɔsan yɛ obi a ɔdɔ nipa ɛna ne last days nso na menkyɛ deɛ ɔbɛyɛ sɔfo pɔn paa kyɛ sɛ no preach or places na adeɛ aka na kafa no na sɛ menyi no twerɛ bia no ɛyɛ nyansanyam ɔtwerɛ no mu a wankasa wɔti a akoma tɔɔyɛ no nti no de mɛtena kafa no papa sisi nso no yɛbɛsrɛ na yɛase yɛbisa sɛ sisi adeɛ up and down ne adeɛ w'ani abere adadeɛ ne pu so nso ne yɛbɛsrɛ bisa sisi nhyehyɛ yɛ akɔduru sɛ wɔ sɛ nhyehyɛ no deɛ ɛnɛ nnwuma ne bɛtena ase ɛsi nnura no nti ne nnwuma ne bɛtena ase de sɛ yɛde biribiara ahyehyɛ so na mommy asam bɛn paa na yɛ papa ka kyerɛ anaasɛ dɛn na yɛ papa yɛ ɛfa nnwonto mu wanso wo nnwom starte yɛ na yɛate wo nka bebree wo nnwom so yɛnim sɛ ne akɔsi deɛ bɛn paa na ɛnɛ wode bɛka yɛ papa a wɔne hɔ deɛ meka yɛ papa no sɛ ɔtwerɛ nyansanyɔm ɛna nnwom no da hɔ a ɛho ne all these years over 50 something years and papa twerɛ no no ɛnwom no gu so wei ni ukɔ ɛyie biara ukɔ asɔre baabi abɛkɔ biara no amanfoɔ panyin no tie wotie ɔbra na wotie ne no sɛ Agatha kora love song kora na ɛyɛ storyline wotumi de act movie nti ɔno no ɔyɛ obi a yɛhu obi a ɛbɛtumi de na akompɛ sene ne papa tɛ ne ɛfɛ ne king of her life no ɛna sɛ ɛyi ɛna ɔdɔm no se yɛyɛ ne 40 days na wobɛhu nkɔlɔ a ɛbɛba wobɛbisa sɛ na deɛ na ɛne ba ɛfiri sɛ yɛdɔm ankasa ɛna deɛ ɔmɔ so ne ma no deɛ ɛhuna fi sɛ ɔmɔ mu bɛn no akora no nso sɛ adeɛ ɔka ne ma no ɔmɔ sɛ deɛ ɔka ne ma no nti no ɛyɛ obi a nipa dɔ no ɛna me dɔ no ɛna Ghana man dɔ no ɛna efutuo de ma yɛ ne efutuo de ma obi a problem bi a ɔbɛhu ne biara no ɔnye ne to twene nti ɛdini yɛ ma mo hyɛde nso na yɛdanse nso sɛ wɔnya mmere ɛde ama yɛ nso da mase paa wei de yɛnya yɛ papa Ampadu ne ba Padu Junior ɛwɔ hanom a yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ba ma wakɔ abade bato magye so na sisi adeɛ yɛni abere yie Yesu mehu sɛ wɔni abere ankasa nso mɛsere na waka bibi kakra fa wo papa ho ɛde akyerɛ the one of plus one Ampadu, Morgana Air Force Base Accra. My journey in Ampadu. The other he just I mean to me can be brave. Any brain number. No, or Japan. On one, I didn't wrestle German, one at the I will not say much. I just not say much. I know you really don't want to say much because your heart is full of sorrow. But adeɛ baako bi wɔ hɔ no mu a wɔde bɛkae wo papa ɛno na mɛsrɛ no mɛbisa sɛ ɛno ne dɛn ɛno ne nteteɛ paa ɔde ma yɛ foto ɔde ma yɛ yɛgya menka sɛ ɔyɛ strict but ɛnyɛ wobɛka kyerɛ sɛ nyɛ ebia nana yɛ ne se asante yɛ ne se saa na ɔbɛka ɔmfa bi nsi o akyerɛ wo nyima paɛ sɛ ɔyɛ a ɛbɛboa aboa abusua no aboa ɔma no nyinaa na ne nnwom no nso deɛ ɔpapa deɛ ɔyɛ no tumi
ɛnɛ ne nnwom akɔla ketewa koraa ne ne nnwom to because ne nnwom ntwamu da nti ne nnwom no emu ne ɛwɔ he ɛna ɛyɛ wo dɛ anaasɛ ɛkyɛ sɛ w'ani gye ho paa nnwom deɛ ne nyinaa yɛ me dɛ na ne m'ani gye ho paa ne ɔbra mu nsɛm tie a ɛma futuo paa ne nyinaa yɛ ne nyinaa deɛ ɛyɛ me dɛ paa ba ɔbra na ɛnyɛ ma adama akoma so paa ɛyɛ officer class 1 Ampadu warrant officer class 1 yeah Ampadu yada wase sɛ wanya brɛ ɛde ama yɛ ɛyɛ ɛnɛyi no yɛwɔ yɛ papa efie yɛguso a ɛwɔ yɛ papa efie abusua ɛne ampere yie ɛnɛ deɛ wiase afa nan Ghana ma nyinaa yɛ aboto because odupɔn kɛseɛ bi atutu the legend of high life music yɛ papa Ampadu ɛna ɛnɛ waka nkyɛn gu a ama anyomtofoɔ akuku dam ahodoɔ wɔn a wafa ne nsɛm ama mu music abɛdi atɛsɛ wɔ wiase afa nan mu na ɛnɛ nso no ɔmo yɛ stars a yɛbɔ wɔ din mmɔfra a watete ɔmo no wahwɛ bi mu school ɛna ɛnɛ wɔn nyinaa bɛhyɛ mu yɛ papa fie a wɔn ne abusua ɛde kɔ mu na ɔmo sum yɛ papa na akɔso amefa w'ani edi akyi na yɛbusu a wɔyɛ papa fie na ne ebisi akyire bia nso no yɛde bɛba abɛsom no yɛda mo ase Done the story, Sele. Babao. Music la la. Jimmy Osu. Yeah, then to market. And the canal and the more than. Nala, physical. And others. Kai safer. Okay. Oh, you want to if I try your papa Ampadu one in the tea area, I'm saying now or something yet. Emma Ghana, you are saying, I sent by now, but I can find one. I said, then I will a fan. But I say, but I will not be here. Remember, me feel a fantasy. Okay. The other can I dance, but not only her. No way. The general on my better in the Bible, seeing papa, only mammy quiet too close. Okay. Remember, mammy feel about one end. You should call on most Kamuya, or near the son or near to me. And yes, I'm getting another day. And then there was the detective that was back 30 years. Okay, Chapa, you're not doing it. Now, name your what in your need pain. Now, and you're not so near one here, and I would see a yellow down as a bit me has a new way, dear, you made the pie. Then you must have the pie, my boy. I mean, I am dead. Another one, or you need first one son of baby, I know, Jana. You are not
That day, only papa. Enti enne ya okọ ne krechi na nyame atonsa afra no aye nyina ye twa adwadwo yi eden na mo beka e dia kire Oh, you can say, oh, ya did ya nyame de maye. Say every time obekọ dia ene ono na kra ne dia sa. Nto ye ti so ya na eli ne e bompa say no beto ka mba ne sa na nyame afa nyame na de no na waji. Ye kan say ono nyame nko. Na ya ke che ye so e bi ablo. Ye so ye ta me so am. Me ra dia frɛ ye o wa so bie mu. Jo. Ene me da was. Me da. Nyame shira o. For Ghana, my we are say, and I pay me catch on say, I be papa, Ampadu, and Uchan, and a share fine, and I pay me a bedroom and she for the Adofo, the no matter can share some of say, and young the papa, a penny, actually buying now, so see, I did, the same British, yes, so into several so that's already 40 days, so I want the Ebet Tuja, I'm a Ghana for the Yasamina, if you say, papa. Yeah, the legend, or your Kuni Ankasa, and what to be in Gran Since I want to be in country and say, Papa Dano, or be able to say, if you say, or the Busham, so sounds of Payana, and into Cheyenne, the Bush, and the dear Chilebiano, or the Rabba Abeson, and Assisia, the Yabai, and so I am music, Abama, or near a Bushia condolence book, also one metro, almost someone with him a fire, Assisia, the dear Bushia, say, I'm going so I will be over 40 days now. Now, is that what the pay and also my acting. I am here to actually 4 years. Like I said, and then you share up in subscribe to your channel. There were all the social media platforms. I press on, and then I catch you back. And then many of them were Papa Ampadu. What's your favorite food here? Fried rice. Fried rice. If you want to eat any food, you have to come to Culinary. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. No goddess said, "Biani Bia, baby, and a pabedidi." Wow, Shenamna. Wele, your my dear BB and MBA. Ahana Sivina Pia Bedidi Eco Variano. I would order Johnny. You are bringing it right there at your doorstep. And here, Johnny pay fee. Mumina Johnny Pa. Na Hane Johnny Papa walk. You were easily gone. Boundary Road. Opposite the self-filling station. Theophilus Anani. So open the best media school in Ghana there. And you too much multimedia college. We say a band equipment apapa. A chair for our quadruple ewadisium. Any air conditioned room there. A band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And you're not a location at Abeka Flipper Junction.
For number ne guasio, na wankasa frɛ. Na obi anda da wa, na me mo bi nkasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you'll get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.